Felicia, why okay. Na yane mama we di ni biem. Esi. Okay. And na edi enkomo ene ye papa na mama. Right. Okay. Na ye kan nyina na se ye ba ketua ya. Wati we Priscilla. Yeah, Priscilla dia be come no. Okay. Christabel ne ho emfa no. Me hwa san ke benya Priscilla then time na nke be me depa. Christabel. Christy. Yes. Christy kasa kase pana se ukosko ya we di agro we ni agro. Be pacho mumpia papa microphone no emma no na yente nka pa. Okay, within the Christabel's DNA. Owusu. Christabel Owusu. Pachan. Okay, Christabel, what do you feel saying? Maybe 8 years. What the 8 years? Pachan. Uko school ewa henefa. SDA Preparatory School Academy. SDA Preparatory School Academy ewa henefa. Asen. Which na class saying? Class 2. Class 2. Pachan. I see. What madam your friend is saying? Your friend say Ima. Say Ima. Upe say Ima sempa o. Didn't na pe say Ima sem. Open class. Hey, say Ima pen kurasem. Enya ya wo momo. Obomo. Dabi. O momo. Nti se we ya boni asay Ima o ye odan. O the betcho. What the betcho? O nti de na we hia free say Ima ho. Se we ya boni na say Ima de betcho wa. E de na we hia free say Ima ho. Baniface. I see. Was it? What's your Boniface? Pachan. I see. Nti obi yo bibia what the betcha no. Pachan. Metiase. Okay. Mama your friend say make us come myself I'll be to me I can't tell Mrs. Yeah. Myself. Wait to me. Come on into Myself. My name is Christopher Owusu. I come from Adansi Plaza. My school name is SDA Preparatory School Academy. No, ma be this. Ma me papa. Felicia Edu. And why be? Ernest Enufu. Ernest Enufu ya why? Papa. The runaway father. The runaway father. Mama Nasre. You be any day. Okay. Inti Adriani a wo papa ya den. Benku and Okro stew. Oh, Benku and Okro stew. We try ya na ko. Umpebre. But you bet you. But you omre ya na kro. Okay, Benku and Okro stew. Okay. Agrobe pana be. Ampe. Tu ko sku abo ampe pa. Na ya asori ben so na akọ. Christ Mission Church. Eh, da bro kwa ya na wonko Sunday school ayi. Sunday school on. Ya wo konkure mu Sunday school. Uko. Oh. Ani mom quotation ba kwen. Lucas Sempa. Etile. Matthew chapter 2 verse 1 to 2. Na Yesu Bethlehem ewo Judea. Ohene Herod abeso. She enyansafo nyensebifu epoye ba Jerusalem because he found ya Judah for him. Ne hunu somawe epoye na ba abekotun. Amen. Amen. Christabel ayade enya na chese wukọ a Sunday school pa. I see. Na Sunday school so eto de bia ya na mo wonwoma ya motatu. Okay bi. To back na me. Me hwese metumi de dia. Beda wasiyo minyankopon. Intimena wa ye mi seye. Ameni otumfwe. Mema usu. Beda wasiyo minyankopon. Intimena wa ye mi seye. Ameni otumfwe. Yema usu. Okay. Intimate was your minyankopon ti be pan wa ye me say. Onwani otumfo odumfo me da wase. Yeah, why ya die. Na
Na ena no woni mommy ko hospital. Mo ko na doctor said there. Doctor so hu baby ya no. Enti ai baby a fana wan ko fa no che mo ko e mo ne ko e. Be dey nti ko chef dey me boy askwa hospital total ayi bi wo han mo na omo twa ma me de ne ekọ. Okay, I see. Now ukwe omo de utini ko chef dey me. Na wusro. Omo de ko shem aya kasa mo utini ko. Omo de ko shem na wusro. Di ntina na wusro. Esther tsena dia na ye o. Na me wo ha na me sa me de chemi mama ka semi na me. Sa won sa de he. Me hu se na e wo so no. Hey, enkoi. Sisi akwa gensi ne nai. Na se me ma me de ne hye kire sa ka ne ko yi esi baabi nti no ndumi na. Hey. Me de ne hye kire na me se me bra me bre. Anse na ekọ keje ti apampa so okọ Africa yakọ. How I wish senka Peja we no say na me hade because hey I see sa Ti afane me bra na me class is stroke nti the test ne na kire say tumor ne na eye na sa no. Hey me de ni tini ne nani no nko ana mehwe Nsi na no kura nso asidi chia me machine because me de na mehwe ni ti eni nani eno na mehwe but in fact ne nsa ne de na ma adwe ne nko so ena aka ne nan nifa no ana bonkum no bonkum no na Christabel e wo so sa na eya na ye wo ya Dabi. Won't say yaw. Na wo nan ne nso e. Nso sa. Na okay, so on nante na wo so a ye den because on nante ya na say wo so sa na wagina. Enti enu ase on nante na wo so no sa no wagina na wo se untumi nante. Ase say identity to unti. Ena me yes sa dia untumi nante dia ntimi de ni hye akiri. Ka no enu aye kono yesi ayi ho. Enu amunyina na mbae. Me ne no mi no na bae. Railway si wo. Aha. Nti na traffic ni nti ene na nti kakra ko ye ni mo anti no afi wo se ne na no a loko. Nti mi de ni hye akira en na nti akọ pampa so. Hey. Sa de akọ fa kai. De ba sa na asede. Nti no ma hye 7th no because we ne de na mi hu ne nsa no but me nim how a ebia ye betumi no o school ya nkola na sere ni di se on go school. Why you school? Mo trinko. On go school biem. Adan. Me ko amusere me sa me nsa wo so. Enti oku afede me ase menum nsem nyina ase aka menum sise. Enti and so Ben na saying in one school because of almost 3 school. Ben na saying Mame kasa wa fidie ni. 1 month. Nti ne ma me the report no come teacher akura bon kwala na almost say almost nti onko. Wa mo yan kwara ne ma bi o wa. Wa mo hye dan nim no mo nti ase. Wa mo so sa ya na ra ho Christabel. Adan e ba nto aso. Eba na jaya na say eba because anytime you obema ne nsa so bia eba enti eba na ekọ na bia sayan ba na say ne nsa no de like eba sa nsa no de enko to aso sa nti ana egusu nti ana tambia no na ma no amoa no aye ni say Priscilla ni so kra Priscilla na de Priscilla dia kamanu dodo Christabel. Wa mo besre wonti wonko school. Na almost right now all reports it. One kasa report ma teacher da. Say be almost through. Yes, I me catch na baka say.
Me got nasi. But ono ase wo hu say ya na won sa no e wo so. Hey, now say na ba it because nefa ne nine way no ne nsa way ne nine way no. Omutwa. E wa adwene ni mu. Am say da na doctor bi anke ne nkomo. Adane benkum so. Ma me kasa wo fidie ni ma me. Adane benkum so na adwene sa na omutwa na omuhu no. Tina ma against Adane bonkum ne fa say ne bonkum no. Ti ama ne nsa no ne nine ni nyina. Oh, how I wish your viewers ebehu said ye ne nsa no esi ewo so. In fact, ha me. Ye mama ko ya nka be me. Se mo bae na me ka se me ntumi nya. Enka be me because enra mehu no wona wo papa na mehu but akra na die mehu no. Christabel ade na tie fo nyama ani ahwefo. Bachan bese te fo ba me na me ota me na me da o masi. Omo mu ana mo nto na da o masi. Bachan. I see. Ya beboa wo. Sade tie bia no. Christabel, ne wo kire wo sabra ha sei no. Ya ma na nim nwase na ye nim se ye tie fo nso ema yen ye nim nwase. Ye na ye be ya ma. Wate? Ye be ya ma. Ye be kwa ye wo saju. Brain tumor ye be ye oho beto. Onsa no enwosu bi. Wonan no enwosu bi. Na opese wo ye de adwuma be na opese wo ye. Nurse. Oh, any a nurse for mo de. A nurse for nyina ena nipa bibre bia because wo yare a okọ hospital a nurse ne be hwew. Enu ntimu future nurse ena te ya say no. But future nurse ain't to me fa we nyini. Menye sure say obetumi de anyini. Se opeja ne nsa no wo hwe se de ne nsa no esi wo so. Na wo hwe nani na wo hwe ni ti esoro no a ubehunu obi a wo hwe bia nti ne yapese mu hu no eya akra no ene ye boa no you have to see her no wo hunu se ne ayeka no enye bosirimuka se wo hwe no wo hwe ni ti na wo hwe nani a hu se yade no e take effect ano no ne nsa ye ne ye hunu na wodi wo hunu ba sade tie bia no memo ma video ama wo so hunu sade nsa ne sitie so no wonder sa abrebia wo ma misu because abrebia no we nya eba ne ko we die ya abrebia na wo ba wo na ne nsa so chechecheche sa in fact o yo wo fo wani bo ba ne so a sade tie bia na obesu until we have to help her with 200 or 100 we wo ma share 7th July. That's the deadline. Omo person mu operation no 7 July. Enra yane papa ne kasa na me sinya me ya aduma next week Tuesday. Ena nke bia metumi a start. At 7 July ninti. Ene yense onwo nko no momra ne. Inti ebebo an. Christabel. On beto. Ebe ya ma. Ya ye bi de. Ebe ya ma. Ati. Okay. Inti mame mo numbers no na me ne doctor. Enkonkodi enkobo. 0245301462 0245301462 0530507849. Mama wo be yare o. Enra ayi unua be ma bai no osu wanum nyina ayekuru. Mesre wa dato bo ase. Na Christabel kraka che o se mama ja isu na me ho beto me. Who so no se ma ja isu na me ho beto me. Oni mi sa de ho beto me. 0530507849. Okay, into your channel. Me ba, one or the baby na me be body no. Doctor. Yo mami. Now I'm to say. Nyankopon da roma bibia eyeboko. Okay. Edikan abusuafo me chiachi a obi biara ene awia. Baabi a wo